Exodus tinum. Na eyoe no, Mose ne Aaron ko Pharaoh nchen ko katre no se. Se Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Ma me man nkɔ na wɔnkɔ hye fama me wɔ esre so. Na Pharaoh se, "Hwan ne Awurade a metie ne ne na mama Israel akro? Minnim Awurade no, na Israel nso merema wɔnkɔ." Na wo se, Hebrewfo Nyankopɔn abɛhyia yɛn. Enti ma yɛnkɔ esre so nansa kwan. Na yɛnkɔ bɔ Awurade, yɛn Nyankopɔn afɔde. Na wamfa owuyade ana nkrante a metua yɛn. Na Misrim hene katre wɔn se, "Adenti na mo, Mose ne Aaron, muyi ɔman no firi wɔn nnwuma ho. Monkɔ mo adwuma so." Na Pharaoh ka se, "Monhwɛ, afei nipa no adɔɔso wɔ asase no so, na modepɔn wɔn afiri wɔ adwuma yɛ mu yi." Na danwara Pharaoh hyɛ ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no se, "Momma ɔman no ɛsrɛ a wɔde bɛyɔ ntaya no bio sɛ akane no. Wɔn ara wɔnkɔboaboa ɛsrɛ no mfa. Na ntaya dodoɔ a na wɔyɔ daa no, monye wɔn, monye so bi, ɛfiri sɛ wɔyɛ anihafoɔ. Enti na wosu sɛ, ma yɛnkɔ nkɔbɔ yɛn Nyankopɔn afɔdeɛ no. Momma wɔn adwuma a mu yɛ duro na wɔnyɔ, na wɔantie nsɛnhunu." Na ɔman no adwumayɔ so ahwɛfoɔ ne wɔn aboafoɔ no firi adi bɛka kyerɛ ɔman no sɛ, "Sɛ Pharaoh sie nie, meremma mo ɛsrɛ biom. Mo ara monkɔpɛ ɛsrɛ wɔ deɛ mubenya bie. Na mo adwuma no nso wɔrente so hwee." Ɛna ɔman no bɔ petee Misrim asase nyinaa so kɔboaboa ayuo ntwakaeɛ ano de yɛ ɛsrɛ mesemese no. Na akafoɔ no piapia wɔn kaa sɛ, "Munwie mo dakoro adwuma wɔ ne bere mu sɛ bere a na ɛsrɛ hɔ no." Na wɔhwee Israelfoɔ ahwɛfoɔ a Pharaoh adwumayɔ so ahwɛfoɔ de asisi wɔn soɔ no kaa sɛ, "Ɛdeɛ nti na moanwie ntayaa a wahyɛ mo nnɛ ne nnora no nyinaa sɛ akane no?" Ɛna Israelfoɔ ahwɛfoɔ no ba bɛsu kyerɛɛ Pharaoh sɛ, "Ɛdeɛ nti na wo ne wo nkoa redi no saa? Wɔmaa wo nkoa ɛsrɛ biara. Nso wɔ se, yɛnyɔ ntayaa, na hwɛ, wahwe wo nkoa. Nso ɛyɛ wara wo nkurɔfoɔ no mfomsoɔ." Na ɔse, Ɛnihafoɔ na moyɛ. Enti na mo se, ma yɛnkɔ nkɔbɔ Awurade afɔdeɛ. Enti monkɔ nkɔyɔ adwuma, na ɛsrɛ deɛ, wɔremma mo. Nso ntaya no dodoɔ deɛ, mobɛma ara." Na wɔkaa sɛ, "Munyi mo dakoro adwuma mu ntaya no so ara da no." Israelfoɔ adwumayɔ so ahwɛfoɔ no hunu sɛ amanneɛ na ato wɔn. Na wofiri Pharaoh nkyɛn reba no, wɔbɛtoo Mose ne Aaron a wogyina hɔ rebehyia wɔn. Na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, "Awurade nhwɛ mo mmu atɛn, sɛ moama yɛn ho abɔn wɔ Pharaoh ne ne nkoa anim, na mode nkrante ahyɛ wɔn nsa sɛ wɔmfa nku yɛn." Na Mose sane baa Awurade nkyɛn bɛkaa sɛ, "Awurade, adɛn na wayɛ ɔman yi bɔne sɛ yie? Adɛn na wosoma me yi? Na ɛfiri bere a mebaa Pharaoh nkyɛn na mede wo din me ne no kasaeɛ no, wayɛ ɔman yi bɔne, na wo nso wonyee wo man.